Egu Ghana omanfo midin di AC ohene. Mede dwumadi a yeta ediba maboboa no mafie mu masuapom ba bibiara mo a ya hyeda ato ne din se SƐDEƐ YƐKA no NIE. Majua midoba beji nakoto Koowaa Nkrataa ni bibre me why. Yo papa na dian bi na mento. To graphic daily guide ena mirror bre me. Yo mate papa me kwatoba sisi a. Emfumso kakra ewo Koowaa Nkrataa ho ne se emma edin no enkyerase ne ntiase aniyira. Koowaa ko wiewie se eye nseku na sa nkrataa horo no nyina na se newspapers no enye nseku titiri nti ene yehye wonwumadie ne si ho. Enye nseku ena debofo na na se workers na ho no edi na emom no won kope nsem no esone so ehu ne ye nokre ne enye nokre wo muti afanu ne kaka ho nyina na womode atintim krataa no ede atintim newspaper no na fe won aton anase omato apeti din pa esese ye de frɛ din a mpani ahyehye da ho a ye de frɛ newspapers eye dawubo krataa ko wie se womdwuma na wondi no ebo dawuru efa nsɛm a ekoso ewo amansia mantam amaya horo so animpo wiase afa na nyinara. Medum besia da foforo ye besan hia ewo SƐDEƐ YɛKA no NIE eso medamase.